Baba Musa. Baba Musa na me ken. Baba Musa ho be kire no. Eya busua japade no mde ma no. Ebusua no mu ne japade ade fonse. Mu de obi ba kuluma ba be ya adwuma na mde ade fonse ya ma no. Je so mba pe wo dan kra no wosi a sa mu asem sa no mu di new site no. Wo tablet wosi wo dan na wo che so wo de da hade problem no. Eno wa kwa fa yikuku ba she fie ho. So wo tablet no wa tra wo sa 40 years wo refi class wo dan ho Ghana. No to no I enjoy. Na ne manyina be nyinyini wo. Ya jade no. Wo de ko isi yo so mjare ho. Hey, Baba Musa. Yeah. Baba Musa ntiminya yeshe. Yeah. Sisi akra no ni yo. Sisi akra ni mbesa me. Which one mo ahwe ato so. Ya shira ko twemu obebi ote no. Na me no ne yakoba, na yakoba me kwa benya mbafo keto bi na ehye me ha. Obebu yen. Miss physically no so no ho eden anu. Me ka bafo no ni mbafo ana. Mbafo ye den. Oh, yo. Oba ko inside. Ko inside. Me bafo hye me ho Allah. Chema me ngofa aduane mbra o. Oye ka pemba kwa na go yima da ho. Didi wie na nya ho den. Didi sisi na go use akomedo. Musa. Eye be no nkomo. So we yire no bi wa. Manenko. Mi ye ni nkomo. So body me feel ni me hu se obepacho. Mba maniko. Asana. Wambla. Wonko fumo. Wonko flash wambla. Usi ade wota. Wonko flash fumo wambla. Wonko flani mbla. Wankasha oko. Musa. Se wujina di wujina. Anase wasesan wadwen. Dan de oba han de makasha no na mafa nhwe ogina me no. Asem de makane wante. Musa. E kama ate ho ase. Ade na wona asiso a. Waye kokoti. Waye yere te se pompon. Wenim se saade no. Eni hobi. Ade be na waka shem. Musa. Wenim se. Wenim tire mo pefe se. Ya busuye wadi ya bone papa. Wenim wa ha busuya ne papa. Bone be na madi busuya no. Bone be na madi busuya. Na dia me pesa wata ho asene se. Nam se wadi ya bone no. Ade na wona asisu a nti waye kokoti no. Wonim se wo kosirim na se nka ho a obusu akora empeno. Wonim sa ana wonim sa enu nti bra na bone a wadi ya busu no. Bra be pemuka. Si ade be chewa. Si emfa nchewo so a enu nti enambaye. Enu ana maka. Ai wabaha me fene nim de me hu se woduro asem su de waka no me hu se aduro de wayira no ono no wabawia fewu waka shem bi waya no kore sama nya me duro no mantumi ko sirem ai boyo asem waba resuma me unsamu bebre Resuma me unsam ye kana. Yeah, resuma me. Fulani. Sanda macho. Oh. Samaka, kwada wa Fulani pena wafa no ka haban de ne wayira. Ma hono makasha wa Fulani wa shemaboa. Wadi dro. Wa betra kumashi wa hwea shandikasha wa kachira me se wa nye Fulani. Wabua. Woi,
Mahoji wa fa ma fa wa de wa fa no kan han no wayera. Wei. Kwada we pa sanka mansa ma shono mu. Ande ma donya me. Anka mba budo kon sise kuko. Hai. Maka wa fulani. Wo de da mo hoda ko mensa obashono mu. Obohu. Experience keep me here. Walk up with more dominant. Let's from west side. Ko hina wo ye adwuma fon sei mai ha preacher na adwuma wo ye enti wa wo hwe wani je ha me ma ko timi sika ato mi cement ato manwea ato bro me se tua oka wo ye adwuma fon sei dia mame wo ye na wo he wa hwe na amana ye adwuma fon sei dia mame hwesuru ho nyina apagya na ha nyina da fom sei ha. What the balance na man? Bla. Na se da o sika se de asem na me ye adwala me fa se sam na man sei. Asem de balance na man so be ka chem se we wie. Enti we wie de asem de man no so gi ni sika no. Wa ka so we wie obehwe. Enti ye ofese wo di sika no man. Balance wo de man. Ha? Wo ya adwuma fun se de man. E sa ba gi mi sika. Ko ka chem se o mabubu ni nyina. O mabubu no fa mi sika man. Bla wo se de. O mabubu ni nyina no fa mi sika man. Onse me bobu smart de den di na antiri ai se wa anya ni ye na wala tapa lata ye dan na se wo mu ni level me wo fie ko wo te me frɛ me na ndi mani abato ho se na atene mo ta atena iti mumu wo mbagu na ya pepepe aba ye adwuma fo se ya ma me wo ye adwuma ani ya wa ko ni fie o le ka kire no me ko ni fie o na won ko ni fie o na de o ye de asame na me ye Bonga, Makiao. What friend me say? Me say bonga Makiao. Me de bonga. Na nya sa na wa frɛ. Bona na bonga. Won ma de friend bonga. Ha? Kuro we obi a wa frɛ de wa se bonga sa na mati. Me ne bonga. No wa de sɛn. Me ne bonga ne bonga china. Me de bona. Mano ya onkomo, aya ba ma onkomo, o ma ba no onko na ya di. O se say. Me si me no ya onkomo, o ma ba ni onko na ya di komo no. Asem de maka no wanti. Ya busi asem ana wodi aba. Eye de ya wo kokora na. Ma bona mane. Enti na transe na kan no wanti bi. Sa akora no ma adwuma no aye mebre. Se me sa chire ni mu no. Na obe ku so e. David kukura de obe da ku me. Na me ku me. Etuo point no me. Gisa bombo. Woni me ho. O de enya hwe. Se na akora se okodiga. Na to aso ne ko. Ti bra me so le. Oh, o de kodiga no. Kodiga ga ya aduane. Ati o de kwa ko na me wo chi. Akunyo. Won fi. O ka she me yekoda obeyi mi sifom. Nyesa. Fina kroko bi fi no mo akonwa asomu ansa na watena se. O ka she me yekoda o. Onya koda ka woto ba bofom ma wa.
ade asɛm ahyɛm deɛ mafaba no dan deɛ waba me kura na shi wɔ no wɔfa nhyɛm mmienu no wabɛka baako deɛ waka no wɔhye me bɔne deɛ mayɛ no mbaka me so mane bɔne deɛ mayɛ nti na mabahyɛ bɔne deɛ mayɛ no wo wanka wonim bɔne a wayɛ daabi manim wonim bɔne a wayɛ me nsa nka nkyerɛw wiase wotutu ɛfam na woka ntam gu so a ɛbɛfifi ade a wayɛ no waha mabusuan wase asi mu pam sɛ menka nkyerɛw bɔne a wayɛ aho na bɔne deɛ wo na waka me deɛ manim bɔne deɛ mayɛ nti wo na waka wɔsɛ wonim sɛ wone akum akonta anso hɔ a me ankasa me wɔfa ase kwaa me apea wone wokum nananom ɛne yi kyerɛ me wodi bɔne sei ɛtia mabusua ɛyɛ ma wo na wonim sɛ sɛdeɛ nantwie dua no anka no to no ɛyɛ de yɛnka kɔmfoɔ nsɛm anaasɛ kuro no sɛ ne kɔmfoɔ kɔm a wɔkɔm ne mfifire tene sɛdeɛ koraa kuro no ntimi nyɛ kɔmfoɔ no dea ɛyɛ ɔhene dea anaa wonim saa na deɛ wayi kyerɛ no wo se nana no wayi kyerɛ wankyerɛ adeɛ deɛ wasi nti na wawu no nyɛ hɔ ne hia me me so hɔ wahia me nyɛ hɔ ne hia me bɔne a wadiɛ no ɛno ne hia me bɔne deɛ made wɔn hyɛ shanti wɔ ɔhyɛm bi wɔka wɔhye pata deɛ wahye wɔ no sɛ bibi wɔnka pata no wambugu nti pata wɔhye wɔ bibi wɔnka pata no wɔbɛtumi bugu ɛno deɛ nyɛ hɔ ne hia me ahɔ wɔhia ɛnɛ wo bu memebɛ na deɛ wɔkan nyinaa no yɛsɛ bi a mehwɛ wo din bɔne a wɔde yɛ no sɛ woampɛ mu anka ama obi ante a wo ho ntɔwo da fɛ wo ngya hyɛm deɛ woka no goro na wodi no bɔne deɛ made no me maba hyɛm ne waka hyɛm deɛ waka wo hye nana wayi hyɛm ne wakyerɛw no wɔn bi hyɛ nana no hyɛ adeɛ na wahye na nimo wɔne baako de wɔfrɛ no kwame pia no adeɛ na wahye na wawu mesi nyɛ hɔ ne hia me ahɔ me hye wahia me sɛ hɔ hia ho na me sɛ hɔ hia me a memfa ho na mmom bɔne a wadi abusua no ɛno na ɛyɛ me ya ɛwɔ makoma mu wate bɔne a wadi yɛ no ɛno na ɛyɛ me ya ahyɛm deɛ mefa ba no wɔyɛ mmienu waka baako wahyɛn waka hyɛ adeɛ deɛ wayera no manim baabi deɛ manim nipa deɛ ɔbɛfa deɛ na hyɛ manim sɛ mbibi wayera adeɛ deɛ wayera no so manka nkyerɛ barima biara ɔkwan bɛyɛ no wafa so no wɔho hyɛ ma deɛ yera nti adeɛ deɛ wayera no wɔwɔ hɔ wɔmfa ma deɛ ma me afa kɔ mpɛhyɛm sɛ wɔsi mo pampan bɛhu sɛ me ɛna mekaa yɛ nti wɔba sɛ wɔhu sɛ me na mafa wo na wafa ɛna mafa wakoma mu ne ɔtiri hu sɛ me saa wo na wafa de no wayɛ bi nkwae ɛhu sɛ me na mafa deɛ a ɛne ɔnim baabi ɛsie kɔ na kɔfa ɛfa kɔ fɛ bɔnha wanyɛ bi careful menyɛ kɔda o na wo ka sɛ mesome yɛ akora menyɛ kɔda mesome yɛ akora adeɛ deɛ wabafa no japadeɛ deɛ me nana wafa ma me wɔ japadeɛ deɛ wasombo barima biara manka nkyerɛ no wo no watumi ba hɔ bɛka kyerɛ me sɛ madeɛ yera kyerɛ sɛ wo no abɛfa deɛ no wɔmfa ma menem kɔ sɛ wura hɔ na kɔfa saa no waka sɛ wonim baabi ɛsi wura hɔ na kɔfa saa no waka kɔne kɔyɛ wanyɛ bi careful sɛ kɔne kɔyɛ fɛ kɔne kɔyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ kɔne kɔyɛ wate yɛbɛfɛ mesuro wate mesi yɛbɛfɛ nsuro wo nna nsuro wɔ kyena wate dondo no mpo ma fɛ ba kadeɛ tia ma ba home kura abɛhyɛw me home na abɛyɛ dɛ ma ba wo home ma bɛhyɛw antini ante kane bi me fie wobɛtumi abɛyɛ dɛ fɛ ɛnyɛ sɛ me kɔ yɛ bɛkasakasa ɛwo ti sɛm de yɛse ne mesuro wuyɛ de adeɛ de mbayɛ ɔno adeɛ de mbayɛ ɔno ma ba ofie wuyɛ de adeɛ de mbayɛ ɔno wuyɛ kyɛ wo hey wei adeɛ de mbayɛ ɔno wa kare bɛyɛ dɛ mba fiuti wei ɛnyɛ hwee wode ɛyɛ twa so wobɛfɔ me deɛ no ma me twa so wompɛ hyɛ me deɛ womfa adeɛ deɛ wofa no womfa me deɛ ma me twa so ka kyerɛ wo baabi deɛ wɔbɛfa no wɔfa mbɛhye wɔ din hyɛ ma ɔni hɔ woka sɛ me afra ma wo
O ka se me yakura ma. What me fani popo. Fani oba fa me kunto kwa. Abi me ti me no. Oba fa me kunto kwa. Ye fa dro. Wani chama fashe. Ye fa dro. Wani sa. Wani chama fashe. Baba da mo. Wani chama fashe. Ye fa dro nko. Fa. Ye fa dro. O ye de mbaye ono. Ade de mbaye ono. Umpese mu fa mbeto we bi do fa no. Sa wuti. Insuro wate. Wuti me nyame hwe. Na be fe. Wuti me nyame hwe. So ni baby esi akona kofa. Ahurahura kwa. Maba kuro maba shaw. Rama dre maba kuro maba shaw. Wo ba yitima ba yemi kuro mudai. Yan kwa sia sam kuro na akwa edi. Musa Ajadu. Akwaba Majesu. Anopa wie ya odi ato ame he. Ai bade wanya shembia o ya boko. She koku nde ma fashion na bonga waba ne busuana wa yese manko na mfa koku ne mama omo. On shem de yakane bebere matnase madwene be won she nyama de antimba fa momo. Na mboko so no bonga waba ho abowia me de. Ade de wabowia no wo ya de wasombu mame. To mabafi mabaka kirense. Won fa de wabowia no mame mbaje koku no mako. Shem de o kanu o ka bufo shem fe mempeshe mbaye de bi de obefa shemba nti won ka sankire no won fa me de ni mame wa fa mame de mbafa kokuo no ma no mako sha no mafaba Yo Akwaba Musa Won se wi asese onsam odini bebre ba ye bum maka se mu ya kan me to awo wakura wo bo me minim te se de wache koromfo ewiase yase yiribi na se wantia ye be se yiraba he asase no wo ye dan ya entimi nya wo ne wo yire no mo de ada ono na do anafuo ena oso wo pa obi amana hwe ena ye de to wo de to wo nua no manim wo de be to manim na me de to wo nua no manim ena om kofa wo ba ena ye de asase ma wo me ne wo enu abusuafo nyina atwahia na ye nhyehyeye se afo no de hye wonsate afa de ono ana se mienko wose afedia miensan wo ha opa ewom ene sai woso wo de nafuo de no wai tintintinti saa ya tu ba bia ntie wo hu de akwa akofa aba na mibisa wo de na wo se bona oba odem ho ba befa bonga onim de wabefa ajapade de waye me de ajapade de wasombo mempe kasha won fa me de ma me befa kokuo no ma no won fa ni kasha ha Matias ye menene be kwa akokasa na de mepese mi hunu ne sa asema me kwa akoka no esese mi hunu asem poten ade poten ene ade kuru de enti ame kwa akoka ho asem wo ko de won kan wonim du ko de wabowia ono anim wonim wo ko de won kan jire no saa ne maka nti won fa ni nkasa wa fama me de mbefa kokuo no ma no mako shembia wani ho bona se bona nso ye sa nso de akwan bi so no ase na oya ye me sim kwa panini wapun sa asem ye guso ayeka enya nka nwie na nso fire kire kofa nipa na ebibia ejapade a na waka mate mekwa akọ na made de besi bia no obenya ho mu ayi cha na maka bonga makofio ade de bonga waye no feu mempashe ube obi obakashe musha de wanye mempashe sem bi obesi mate won peshe me de won fa mejapade de obefa no won fa me de mame mbafa kokoo ni mam mako waka mate mpanisi ahwene etimpadua mu bi nyira sese anyem nko amu ntam ase mo de aba betumanim koko e firim fiti ase e be peme na me so na nsa kan ye a me ba ya wo bo me minim se de wache koromfo yi sese eduru de de no se me ame ho no asan aba waka mate enyame ya adom na se enunu ekokoto a me bo modin akobo na akobo na mane sa se mo de aba betumanim ni nti ehun mu aye bia no de be ma me na ehunu ne de yi ato yi na nsa kan ojapade no anya kwaiko no mo so afo mafuo nti nya abotere so ate de maka we wonya botere mafasem ne tuwan ne wonka mpeshe hye mo obesi wo se me so abeka mate hye mo obesi abeka mate agu Kobra bien ifira
Eja. Bolo bochi. Eja. Ene wako baby ya. Kwaba. Na de say. Eja bibi abokọ meto nka na ache. Obna me se hono. Me se hono. Frewa so mi nya ho. Ofre me wunya me. Ma frewa na nsem wa say bezabti eja mponka. Enso me funi de bia isisu enum ida. Na ho e de. Isa be ho ya pa. Wako baby ya. Manko bia am sede ma me dwundwen me ho aka. Yo mia. Kwabna we de me ba ya me gitare boni. Wo me say fi na enum pempen so sei. Ele me jawo dem kwa entum. Isi mi fira kontuma be fi na bribia me be komasi bia no guest house any hotel honom na meda. Eto dem pa na ma fere sense guest house e wura honom obia ne adwene onyama o. Ti me ba na me se da bi e o se mba na me hwe fi na me ka ti o se me serew me ma bosu me baako. Enke be ya pe baby fro na tena na me ne me man ye be fi. We de bonini. O de. Onse se mia na me fira okra mi nyaw. Me fira wa mi nyaw. Nti wo be kan se ne de Mr. Try na ho de o se me na sere bosu baako na wo kana. Me da se kwabra. Na incentives bi wo ma na. O kwabra se ni tini hwe o sa kwa. Se be mi manfo ho odin e ma me ye adwuma na me magi fi mfiri se me kwa. Me so mo hye ya ma ya me de be ma wo e be mo wani aso. Mate bonini. Me da se. We de wakani se no. Na me so me hwe na maboaboa me ho. Say me free baby no makọ baby. Na wo kọ baby no nso na asem da ho. Ti say incentives bi ho de na na manim ya na wa ma hu na me hu de me so bitima ya asoso a. Me so bitima akọ baby. Kwabra de waye no e meni so keke. That's it. Empanyi si obirinti ene no besinisa. Me ma o me senfifiri hunu. De o se me so me ye de siwo ni munyam ne meye. Me ma usika na de pe baby akotena. That's it. Koku. That's it. Eja yo. Sawa ba mamu. Be. Ko fa hache. Me ba kanene na ahanyi na yemura enfofo nyina age ha. Hwe mami o dware ni be. The last time I buy no anyim na kra na nya 11. Oh, 11 years. Nezo betina hache. Aminia. Meni aso. Yo. Eja so mo ba. Misi me ba. Oba. Obetimi nka. Waje. Eni baba yo. Yeah. Oh, Paco. Oh. Okay. Say be okay. Be okay, enko didi. Do de Mr. Wari nka. Ultimate wo de sharp nka obo ma me ya. Ke be kama. Mr. Opara. E ma ne ha wo de nka de ma me. Ada ya asan. Tapi ni bibia me dwen 1 or 2 bi. Cause I see ye 1 or 2 bi. To kan na ma say o se me ka dwen bom fast na me hu de wi a ye me no nya betuma so wo sa issue. Ti be so de ma me. Calculation me na me na se wo didi na abenya ho ade an ya sa calculation no. Odo. Timase. Mr. Timase na. Bibia you okay? Why? Me nko didi. I'm see didi. Ade go. So by na say o say ikoko bi o wa wase o say ehwe ne ntutu e bi o ho. But see na o say me dey few time bi
ejeji adwenkyere bi ni one or two bi nti na da unka koko ho asem de say ya koko de ho sem bebre aka mate that's all. I'll join you very soon. All right. Edu. Bona. Kana mkura use me ba fi. Na aso de ato amai. Na kwanso. We de me nkwa me sempa. Me wo fia na Musa. E de to ame. Oba na mbisa ne nantese a na ma ne nyina ne se. Se nyame aya adom asem a ye de koto na ni ma me bo na ma ne se. Afuo no. Ye bo no bo na afi na abom abrewa yi poma kwa ma opese ofire afuo no. Na afi de okonu kurum. Na onkonko hwa a otututu nani a na de bi wo ho ye na japade abedi wo ho wakofa ye me me bona wase wo bona wa befa na de bi me na waba ho ne waba be kan wo so waba ha wono waba be kan amaka nto de ba beto manim se men kan chero se fa na de ma no na o de ma no a da o de be ma no na obeboabo no ho no akọ am se na se bona nso ye sa de a ne no nso anya de ye pam ni pe amanako na edu se wono ate ase so obekwa na nso san ba betwe da awere de a na che se asem ni nyina kokombo so nyina de bebo nti mba be bisa na de kora wafa o mpesa de be ma na ma na firefu eno nti na mba adu bona menini ni ade fa bia na se bi mpreduasa ye wo fia ha ye ni eti ye sa po ko twa mansa firi muram abe ka kire se odwanten agura ni buom abe chene ba asem ni yebeti na nsu yeti a ye hu se yemfa nkwa adwendwenim ayemme na wo baade kro ha ma be fa ni din eno de ye mumienu muntem ma bona wose wuni ma de kro ayemme mimi ni ma de kro wose wuni ma de kro mini ma de kro yo ohu se de musa wo ye no o sa de asem no asa akofa ba bi foforo na me menye obi a me ye common are not commonest even though menye commonest na baby odi asa na nwanwan wo hu se eye de ya wokọ obekọ na emom no wode nwan no wasa apemu atena de a me ka kire musa se me utimi mfa ni hahan enko abo aprenkansima efie wati de me kan ede ba de na wo ho a wo me pa me fa ade ayede wo de na wo ho wade bia ya metai wade bia ya metai abaka ja sa me fa wade ayede o hu be po ana ye makona me fa wade so aye na dwen se won pese kokoo nu ana wo be film ana wo sa create agenda 112 dia me ka kire se ye minimum sa agenda na yesene no se wan film a onim kwaya me de no be fa so a ko no kura ko dwane kura wate boni bona se mitie wuye ya wo se wo mfa musa bibia me de ye de ba de no mafa wa bo ade ni di ya wa ade bebre ho no na mementi mumienu mu ase no ya wo waduro o se bia ma be fa waduro ma be fa awoma ma be fa wota ma be fa wo chance ma be fa wo wade bodin ade ba de ne wo wiase emodi ade na mafa ma be fa na yire o se ne yire ana wa ka na yire na yire o se woni ma de koro na ni ma de koro de ya na wo se mafa mimi bisa na wa ka de koro ankere me na emomade a mimi pese momuye no moti ase ne se empani se do akọ do man koma ho aba no on na ka mu ase no ono so won ka de koro won so se woni on fa hwe nso ani bra de ba ho no e kire se ni bibia yira ono na e ka na asem enti mimra me bisa wono aso aba ho oba en nsem akeka kire no na ni anye na ode beto manim nti mesrew de meka kire wa ne se wugidi pa se wakomem wahunu bibisa se be ya de asondwe beba ne ebegya ne kwama na kono fa de koro no bra ne emfa ma no ade na wo so wo musa ne se de ba de pote ene mumienu muntem wo ya panyini mumienu muntem ma we mebusa ma wo nka won hye wo ya panyini asem bi ba e kire wa adwena busa mu kosa
busam ko sane akire mu esa asa wo ko school kura abebon esa obusan se de ba de pote ene wafa na wanya nyina so de aka se no baaye no mafa wo se wafa wi eno ne hiya me fa hwe mate bona waka ne sa mate me de ne support aye de waka ne sa mate ne support am de ye me ko no makwa akọ bona mane ye se asem o de be to manim no ma bebo esoro abọ fom wo se wo mfa hwe o ba tutu mo mane ahye manum